Seesei asɛm a wobisaa me yi, me nso mede rebɛhyɛ nnwomtofoɔ nyinaa kɔn sɛ yɛbɛyɛ program kɛseɛ ɛwɔ stadium a ɛwɔ wiase Ghana ha nyinaa. I think sɛ wɔn sɛ yɛ 10 o sɛ sɛn. Na program no a yɛbɛyɛ no, yɛfrɛ no sɛ yɛsɛ yɛwɔ wedding women's day, wedding men's day, isn't it? Nti yɛwei yɛ dɛn? World gift World gift day. Yɛkɛte firi Ghana ha na abotiefoɔ nso asom. Yɛsi di sa yɛmfa nyɛ hwee ne adade nyɛ yɛmɛyi nkyɛn. Ɛnyɛ sɛ yɛyɛ nnwomtofoɔ yɛ nti obi nka ho. Wo nso ade pam nni a wopam adeɛ. Ntwitwasoɔ na guo na mfa nyɛ hwee. Pam fa pam nika bi nkora wɔ area. Kyekyɛ ma wɔn dan deɛ kyekyɛ nneɛma. Obi a ne ho da so a wonim bɔdam ni bi hyɛ n'ataadeɛ. Sister, w'ataade no gu dɛm amfa nyɛ hwee no, bla. Wo mpaboa no a wontumi nhyɛ na ɛpɔn na ɛtete kwa no. Mepakyɛw, ɛyɛ na kɔgye bayifoɔ bi nso adi o. Na yɛnni bayifoɔ aduane. Bible sɛ yɛmma yɛnni bayifoɔ aduane. Enti, ɛɛ. Enti adeɛ a ɛda m'ani so ɛreba. Ɛbɛyɛ, yɛ, yɛ, wo deɛ yɛnka, yɛnka deɛ wobɛyɛ no Sunday yi. Wo so woato ne din sɛn? Sunday, Yada Experience. Adɛn na Yada Experience? Yɛnka ho asɛm. Ae, wɔ sɛ yɛyi Nyame ayɛ. Ae, ne yɛhu nsɛnkyerɛnne. Ɛtɔ mmerɛ bi a, abrabɔ no yɛ bisi basaa, ɔsɛ yɛyi Nyame ayɛ. Ɛyɛ yie nso a, ɔsɛ yɛyi Nyame ayɛ. Na wote ha, anaa wotie me, na woayɛ yie a, ɛnyɛ w'adwene sɛ ɛno ara no no o. Afei koraa na ɛsɛ sɛ woma wo mpaebɔ mu yɛ den. Ɛdɔm ani sa obi a ɔso ntakra kyɛ. Tom bo ase aka no yie na kɔ wo tirim. Wo koraa na ɛsɛ sɛ mese. Wo mpaebɔ dɔɔso, w'akɔnkyen dɔɔso. Ɛno ɛno kyerɛ sɛ wohu nipa na wodwane o. Me nua. Hmm. Nti yɛn experience no ɛɛ dɛn na ɛbɛkɔ so, hwan mo na ɛba abɛboa wo, hwan mo na Deɛ ɛboa ɛbɛkɔ so no deɛ, nnwomtofoɔ nyinaa, me sɛ obi biara megya me. Ahaa. Shine ɛna Velo, wɔn nyinaa nso atwa nnwom a, wɔn nso afei na wɔreba so. Wɔn nso wɔ hɔ. Me me ba nhyira Betty ae ɔbɛbu stage no ama yɛn sɛdeɛ ɔsi so no ae wɔn mu no koraa mɛka sɛ wɔnhyɛ dan mu no ɔhwiri mmienu mmiɛnsa na yɛ sɛ gye kogoran aha ɛna Nana Yaw Asare nso ɛreba me nua wotie me wo nso woreba asɔfoɔ wɔ hɔ momma yɛmpagya asafo Awurade ɛnyɛ adeɛ a yɛgye biribiara fa w'asa bɔne Ɛyɛ kɛkɛ free. bra. Wongye sika? Yɛngye sika. Ɛyɛ free, okay. Fa ɔsa bɔne bra kɛkɛ. Ɛbɛyi wo bɔfoɔ ayɛ. Na yɛyɛ no wɔ Mile 11 Kasoa Kwaso, ɛnyɛ Mile 7 Kumasi Kwaso o, Mile 11 Kasoa kwan so. Na woduru Mile 11 hɔ a, junction hɔ pɛpɛpɛpɛ a, wo deɛ eh, hospital bi wɔ hɔ, yɛfrɛ no Fini Hospital. Fa saa kwan no so bra, ɛyɛ kwan no so bra w'anim kakra ara ba bɛhu Start Right School no opposite pɛpɛpɛpɛpɛ na asɔndan no si. Ɛhɔ na yɛyɛ program no. Ɛyɛ Sunday, 3 o'clock pɛpɛpɛpɛpɛ prompt na yɛahyɛ aseɛ. Ɛna kyerɛ sɛ kwafoɔ bebree nso bɛboa me. Me dɔfo bra wate. Na obi nnim baabi a Onyame bɛyɛ obi ho nsɛnkyerɛnne. Obi nnim baabi a obi bɛnya ne nhyira. Bra na Yesu ɔnyɛ wo ho nsɛnkyerɛnne. Nti mpakyɛw ama me mma no so nkasa.